Hiob ti aduasanum. Na Elihu bua se, Ubu ni se etene. Ana woka se, metene ne esini Nyankopɔn de. Se woka se, ebeye me mfaso ben. Na mfaso ben na menya asen se anka meye bɔne. Me de, medem sem bebua wo ne wo mfɛfo a woka wo ho no. Hwɛ wosoro na hunu. Na hwɛ mununkum a ekron sene wo no. Se woye bɔne a, ɛdeɛ na wode yɛ no. Na se omrato dɔɔso a, ɛdeɛ na woyɛ no. Se wotene a, ɛdeɛ na wode ma no. Anaasɛ wonsam ɛdeɛ na ɔgye. Onipa a wɔte sɛ wo na babɔnefo sempira no. Na onipa babi na wotene ne bɛma no anya mfasoɔ. Nhyɛsoɔ bebrebe nti na ɛma woteam. Wo so frɛ ɔboafoɔ nipa akɛseɛ nsase. Nanso obi nka sɛ ɛhe na Onyankopɔn meyɔfoɔ no wɔ. Deɛ ɔma nnwom anadwo. Deɛ ɔkyerɛ yɛ nimdeɛ sene asase so mmoa. Na ɔkyerɛ yɛ nyansa sene ɔsoro nnomaa no. Ɛhɔ na woteam na omua. Abɔnefoɔ ahantanti. Ampara Onyankopɔn rentie ahuhusɛm na otumfoɔ remmu. Na nkantom sɛ wo se wonhu no deɛ nanso asa no da n'anim na wotwɛn no ara. Na afei ɛnam sɛ ɔmɛtwen aso na bufuo mu na onni amumuyɔ akyiri pii nti Hiob bue na no kwa na nimdeɛ a onni mu ɔmansɛm dɔɔso.